Enya Lewen sinitwani ja wagidi yie ono na ono so abedura o chia mpanifo yi dodo na abagye no so aha ese enya Lewen de we ya ni tua se ne ho ani ka yie nti obi ani gye ne ho na dodo na so be hu no ate dodo na ni agye so wa ha yenya yewura yenua sinitwani baako a ye fel Lewen ono so adura started for flow. AS 5740-25.